Sankore Senior High School egya akɔ akɔhye sukuu yi titiriw yɛ headmaster, assistant headmaster wɔ hɔ ne two teaching staff na kyerɛ sɛ akyerɛkyerɛfoɔ bɛyɛ mmienu a wɔka ho no ahye wɔn biribiara na ɛnam so ama NADMO mpanimfoɔ a ɛwɔ hɔ akɔ hɔ de nneɛma kakra akɔ akɔboa wɔn a wɔde adesrɛdeɛ reto ɔmanfoɔ anim. Bere a UTV nsɛntwerɛfoɔ ne officers a wɔnom da Ahafo Regional NADMO ano rekasa no, wɔn kɔpue mu wɔ baabi a na egya yi ahye ma Assistant Headmaster wɔ Administration, Owura Seth Nsia ne adehyeɛ no bi kyerɛɛ sɛ akyerɛkyerɛfoɔ no na wɔn nneɛma nyinaa ahyeɛ. Seesei wɔn nni biribiara enti saa bere deɛ wɔn hia mmoa. Ankorankora ne aban rebɛboa wɔn nnɛ ne kyena yi ara a, ɛno nso bɛboa wɔn wɔ akwannuasa nyinaa so. Seesei a wei nko ara na ɛyɛ building a ɛhouse house staff no na yɛtumi hwɛ nkora no senior house master, senior house mistress, house two house masters and assist academic. Aha na yɛbɛsi. So as at now, we are displaced and have no place to lay our heads. So yɛ appeal sɛ aban wɔn mbrɛ ntɛm mmoa yɛ because candidate no wɔn bɛtwerɛ no ɛhia house staff no within to monitor and supervise the children as they study and prepare themselves for the 2021 WASSCE. Nneɛma a nwisi afa mu a ɛyɛ yi deɛ na breakages ne nneɛma nneɛma bi nti yɛbɛfa no saa. Yɛn nuanom a wɔwɔ ha no ankasa koraa no deɛ, they only came out with their lives, which we are happy sɛ wɔtumi survive yɛ, but virtually they have nothing except sɛ NADMOfoɔ de kakra aba a wɔde bɛ support. Na yɛbisa yɛn ho sɛ sisi yɛn no nkwadaa no wɔ ha, boarders, boys and girls, sisi yɛn no form 3 4 na ɛwɔ ha, form 1 and 2 na ɛnkyɛ wɔn bɛba. Hwan na ɛhwɛ wɔn so? This is the only quarters we have. Deɛ aka no yɛ assistant headmaster administration ne bungalow na headmaster deɛ na wɔn wɔ mu. Ɛno akyi, Ahafo Regional NADMO Director, Owura Collins Osei Bonsu nso so ɛka kyerɛɛ abusuafoɔ yi a wɔn nneɛma ahye nyinaa sɛ wɔn nka wɔn akoma nto wɔn yam. Ɛno nti wɔde ɛmo, afei matrɛse, bucket, asikyire, wɔde mosquito net ne nneɛma ahodoɔ bebree, cup, rubber bucket ne nyinaa nneɛma ahodoɔ na ɔde kɔmaa wɔnom. Ɛna Owura Collins Osei Bonsu kyerɛ sɛ nneɛma no ɛnso deɛ, eti wɔn srɛ sɛ wɔn hia mmoa nnwumakuo bɛtumi abɛboa wɔn no, wɔn mmra na wɔn mmɛboa wɔn. Asɛm a ɛsii yie yi, wɔn antumi krataa koraa wɔn amfa bi, pin wɔn amfa bi amfiri mu. Wɔn ho asɛbi a wɔde nenam hɔ no, ɛno ara ɛne wɔn fie ne wɔn abɔnten. Na NADMO kakra a yɛbɛtumi ayɛ anim anim yi ade aso wɔ asene mu na wɔn anya biribi ada so anya biribi akɔ wɔn ano no, yɛtu saa anammɔn no. Yɛrekɔ na yɛakɔtena ase na yɛde report akɔma yɛn mpanimfoɔ na yɛahwɛ deɛ Nyame bɛyɛ. Sɛ mmoa a emu oduru bi bɛba abɛka wei ho a, ɛno nso ntɛmpaa no yɛde bɛba. Na yɛreyɛ wei nyinaa nso na yɛsrɛ sɛ mpanimfoɔ bu bɛ sɛ baakofoɔ nkyerɛ damfoɔ. Sɛbe wo yɔnko no da. Yɛsrɛ all organizations, NGOs, government institutions, obi a ɔka bi ɛwɔ mu, ɔyɛ bi a ɛyɛ yie biara sɛ ɔmo mmra Sankore SHS mmoa. San sɛ students a ɛwɔ ha no, menim the exact population ɔmo kuta, but ɔmo wɔ students more than 2000. Na wohwɛ sɛ teacherfoɔ kakra yi a ɔmo manage ɔmo na teachers no ho aka no, ɛbɛ affect nkwalaa no. Afei yɛnkɔ Kenya.